Abusia ya mama ha amama kwa bebra so mamuni ya maudo so nsamo ya baba na wiye ya bani ya deba be somwo ensam ne doso na poso eni si ya mo kasa wiye Niger adihye bi omoto omaye mo ye kire won krapompere mantama da ya omo so omuni ekọ wasempenimfo ya adwene so omudi asojafo ebe ko omoman ni mu no makoje oman ne de afri asrafo ne nsam Dr. Asante wodi atudwa se ECOWAS abibam kabobu kono ehwehwonimu aninyimu a woye no eduru babia wonyai na NDC amanyoko no nra nsam abato komisa de mpenimfo bebeka ye ne NDC amanyoko no de atudwa so mo ne abato komisa de mpenimfo ye adwene a enye yi se chenchena ye de Ghana card na be twetwe Ghana ma de shiedin se mene wo kasai wodwani ekire popudi mantem kropom enkranya sabra soja fo mpanifo nyina wabodem ekwan ya wofa so akodi gyan no na wodwene ho amzafo edema Kumasi Metropolitan Assembly so atena yomugusu a bodo fo no kokko wa obegina baabi ensese ugina wa obeyi passenger fo agu baabi a ensese udiguo no asotwedie se chechire afufuro bi kabwe hu ya dano kase na ya de abesom awia pram to bremu ena awia ya kenkanfo eyeme Osaya wabuaji wofosu ena Nana ya bo malibia bogabusia for yemfa sedama cloud internet Ghana also pay internet papa no den no share nso na to awia na bom from na fa betima ye adwuma dia ma wo baby bia wo bia cloud internet Ghana ne ye kamfo dia ma wo and so was back clinic so men kan kire say eba no ye stroke honsansam say bubuo say wo sorry en sorry say okeka wan keka abusia for ne kire matena ye wo Kumasi Oshim School Junction and barekese ya Bolivia Enterprise at the Future Life Smart Food abegya so almost say your food is your medicine is your food di banku no di wabetie no di udi eho no na di fufu no wonya Future Life de toswa ene nnuane nro no awanya mfiri banku no wabetie no fufu no no na gese Future Life de amount da bia na waye kama ma me abe so say wiye watena se awota no so patrapa new surgeon ho no mo ya de ne die hu ye den ye wachini a ye ni da so yasa no wose fabra no mfa drunka ho ya de ne bedwane de free ne pedua ne mo 3A Herbal Center so at 3A capsules abegya so a koko no set ye bia ebe hyiase ebe ma de ma so ho de nyina wa hwe ya koko de beko etunya koko aduro papa ye fre ne 3A capsules so a eye koko master ebe hyiase tutu ase e de free ne padua ne mo na feta beta clinic so esamen control se ba no prostate mo yade diabetes mo yade ne mo a enko bia bia me enko nkwaje second prostate ne bema ojonso ti ya wo mo jonso mo jade e chi ojonso wotin kasa jonso na kam ne ntime ma eye tabita clinic and ye for the amount of furniture honomo et said day and it so ebeba ediamo and a mizone 5G drink no and a we prem to be kasi ye de bosso mana ye de na koye square so mizone yo mahudo benum yo bakwan kankwan ye de ye bako so honomo de mango nkwan ye and yo bako e de abrobe ye ne yo bako a yaka fruit ni nyina de abomusa e de pa na so esichire ne mo ye adwuma wie na pese onya vem de ye adwuma no a ye 5G obo bonus JJ vimwa edema amade aye adwuma no eche kroi and at 21st clinic semen kanchro say ye sciatica expert ya oto asesa na twetwe oto ase etwetwe pa emetoda no anachesa akwese bibi ne na mo no ne ade chese otu na entu na waye titiriti no ne ade a ebusiafo furniture 21st clinic ya ye sciatica expert ne yenhwe emfa ema ebusiafo mo na eta ye chi ama ye vimwa baby awo bia na wie yetimi aba na yaba besomo mede ede na ya obo amalibi aboga wi mene o foriso aboaje wa dwenche no nsusu wo de ba ja yegusu ye beka se ma mo de ye beka ka de mamo ya nye brenda face am ne yenkomo ankasa mfuma mo ede mo chance de free Niger abonten eso na Niger adehia omo eti o mayimo abetro mayimo mfie bebrebe abuzuan ye ka ne si ya na asemo nhyeden hu onum omo mo tete alaba no a omo sesa sika empacho se no a omo bo mo nsa no
dodo no aye Niger for and almost so aja omo ebubu ye mo renom ne ade no dodo no a aye Niger for etu omo no omo tu bata be pia omo yimu no and omo chese ne yekoso e wo omo man ne mu no a yesi asojafo na akwakoje omo ne dia boso no omo ene je ho a enye yi ento me ka kire asojafo no se nyo bia ene to abade yi wonum no ene ne kire ya omo ehwe so mbesa so adane omo no e dia ma president ya adehye wo Niger bonte so de tumi ma no so hwe omo no so eyo pani Mohammed Bazoum no wore no so mo dane tumi de ma no no hwe toto omo no e mo omo no fa ntuma papa edifra abusuase ya no mo ka sei Niger adehye omo wo omo mu nyina e de omo ne akire omo embassy a e won krapumpre mantemu a omo eye ye kire den e de atia asojafo no a omo age omo man ne de aboso e wo eye Niger bonten so no pani a odi omo nim e Yewura Suleiman Haruna eno ne nsamtwefo bonkomo no wo kire se omo tete se eko asempanyimfo e keka ne masie ni no mo de asrafo akọ Niger bonten so akwakoje omo ne de free Niger asojafo no ensam omo so omo ne eko asempanyimfo ya adwene a eyeye no mo ka kire Niger asojafo no so omo ne nyomo dia nyo bia na de omo ne ma wunum enti omo nsan fo omo ne mesha de hye ne nsa na mampani a omo to obayi no no enya ntotoye no omo no enfo ne to papa enfra opani Suleiman Haruna enkoma wana nsamtwefo eboye mra no omo ye dede ewo eye Niger omo embassy hono mo enie. The soldiers should drop them. They should give the president of the Niger people vote to him to power. They should bring the president back. So what we are saying, apart of Bazoum, we don't have any president in Niger because we need democracy. Africa is democracy. They give us democracy, freedom and justice. Everybody to talk, but we know this soldier law. So that's why we come to here. We are discussing the ambassade here. The people, they are giving noise. They should drop the soldier. We need the president back. The soldier, we not like soldier law because they no vote give the soldier. They vote for the president. The president is working for Niger. The president is working. He like the Niger people. What happened? Every place that you go see the president go say that my people, my people. So that's why we come to here. We know the people they are supporting the military. I think that is not that they are opposition, but we in democracy we need democracy. Nobody that is going to follow the band that they no vote give the person. So far as they vote give the president, so that one that is the president for Niger. So even now, if they say the soldier is president, who vote to the soldier? Nobody vote to him. That the coup that is make is wrong. But since I know that they bring democracy for us, Niger is working in democracy. Even the all Africa, they can't give us democracy, so we follow democracy law. So that's why we came here. What happened in Niger, we here in the Nigerian, we don't like it. Stay here about 3 days or 4 days or 1 week, we can do in demonstration anytime. We are hearing about what ECOWAS is doing. It's right. ECOWAS is supposed to follow the right to drop the soldiers because they don't have any right to come to bring the country is coming back. Now the country is come to zero. Observe we your penny Suleiman Haruna wodi adehye nanim ene omoko Niger omo embezia e won krapompede mantemu ase na mo kase oye kire ne gusuwa ekoso a omde omonsim omo kanyina yetiawa eyo man adehye ene de tumi mama penny Mohammed Bazoum so won hwe oman so ne koba ne se asogafo no wane koto abama wuru mu a ene omo free barasia omo so oman no omoko akogide aboso no omo fi so omo ne yeko asempedimfo ya adwene a eyeye ne ne kire ya omo fa asogafo no nko no omo nkojo oman no ensa so emfama adehye no eno achi adehye ni pinom esoso ede nsem sei eto nsemtwefo anim. We want Bazoum, we want him, he's a good president. And we don't want the milking of the soldier. We want Bazoum back, so they should bring him back. No, we don't like the soldiers because we will not see improvement in our country because of the youth. So we want the Bazoum back in our country. He's a good father, he's a father of all. So we want him back. I am a Nigerian, but I'm born in Ghana. You don't lack soldiers, don't lack soldier. Lack soldier to go bush. Soldier, we know them bush and camp. The soldier will not take present. We don't like soldier present. Sai Bazoum su bar zababben shugaban kasa ya muna mulki sun kashe muna kasa babu yau ba mu san sun mulkin soja yau wala gobe. We don't need soldier. Soldier, we are in democracy. We need democracy. Africa, the whole Africa, we need democracy. Soldiers, we need this soldier. We don't want this one is a Kalbuli. It's not right. So now we need our president to come back to his seat. Because what these soldiers did is kidnapping. It's not cool. So we need our president. We need Bazoum. We need Bazoum.
abusuafo nti omo de omo asem omo ka nyina ye so omo mampani Mohammed Bazoum no omo hia no asojafo no omo ye ne ye kalabule we enye ku bia eye kidnapping no omo ye no nti be ya mampani omo to aba ma no no e no omo nsanfo omo ne nkonkose ne nsasense omo be omo dwene so omo ju omo na boso nti abusuafo se ne mo ka sei Niger adehye no akwa akobodompem e wo mo embassy e won krapompere mantemo omo chese se ye na wotwe se ye bosome e na wo so omo tena ho mbetena ho a kozisa sojafo no beda ne oman no asaso ediama adehye no ya toa kase ne so na ya diamamo na wobofo ne de ne nam eho apaso se wo ba wo man Ghana ene West Africa abiman ka bomu ko ekowasia se uduru o man bia mu a ensem o manfo ade ya twa piasu o mo ano na o mo hwe anopa esi o mo ano awiesi o mo ano anadwo abo koda esi o mo ano ene nije ni nyina ene se asojafo ageman aboso ni nyina ne se o mapani a wo nije ne Mohammed Bazoum sabra asojafo ensem o mo keka se wo man no enkoye ne nti wo mo eba befa o man no sabre wo mapani ba bi o mache na kwakwahye de sabre asojafo no etoje wo mo a na enomu ena chief of staff ama nije Jubo Dauda wadi ababatu edwa se sabre omapani a wono ena yato aba ede amano nije Mohammed Bazoum sabre babi wo eye kama pa na mene wo kasa ena wiei oba ekowas enkabomu ekuo no a sabre asojafo enyina ejbo dem ewon kran wo hwe kwampa wo befa so na wabo awura nije kronim na akwakohwe ayentoto ya sede be ya dinyo ebeba na empo se soja ban ena ebeba sabre West Africa countries no yetoaba ene di eyo mampani no eno tiehye bi ewo ho na se omo mpeno kra no a yenyu ne yenyino matemamufuo no ne afa hye wo mo ensane mpo yebeto aba yetoaba na se sabre ya mene o ekasai pa de chief of staff Emanije Jubo Dauda na asema o kanyina ne se wo mampani Mohammed Bazoum babia wo no ne ho etono ne ho adwono yie pa na abra wo dana di eltrensem trofo no yenko ne ekotie kasa wo kan ye. Il n'y a pas de premier ministre, il n'y a pas de nouveau cabinet, tout ça est nul et de nul effet. Le président Mohamed Bazoum est le président de la République du Niger et le seul président de la République du Niger reconnu par le président de la République va très bien, il a le moral très haut et il est prêt à se battre pour la démocratie, pour la liberté, pour la justice au Niger. Donc le président de la République va très bien, il a le moral très très haut. Certes, les conditions de vie sont déplorables parce que depuis l'événement du 26 juillet, la junte a mis tout en œuvre pour le démoraliser, pour le faire ramener à un état réduit, mais c'est sans compter sur sa force morale. Sur ça, ce que je veux vous dire, d'abord, sachez que dans des situations comme ça, c'est toujours le populisme qui prend le dessus sur tout ce qui est rationnel. Donc la junte nigérienne n'a pas fait exception. Quand il y a eu le coup d'État, la vraie manifestation s'est tenue le premier jour du coup d'État. Il y avait eu une manifestation spontanée. Moi, j'étais dans la manifestation, j'avais conduit cette manifestation. C'était des milliers et des milliers de Nigériens qui étaient sortis pour dire non au coup d'État. Donc, les manifestants ne sont pas des gens, des civils qui sont contents. Oui, Anna, Yanné, chief of staff, Emanije, ça work French, what is Sompa no? O can't Sompa no. Now, someone working in a mebon tofa at the amount say. Sabre, woman penny, a yatuaba, at the yino. Ewo Niger memu ani Mohammed Bazoum sabre baby o ne ho eyepa na sa sojafo etu no afra banso ana woche tumi no afri nsam de eno de emmam enya possible kra eno ti Nigerfo wo Ghana mam nyina moto wo monto ma dwirim na empokura no asojafo nyina yensese ya wo ko Niger na dia sojafo wo Niger aye no omo kaka wo magufom na wama dijo enso aba Niger na empo kabima mi kabia mamuo ena Niger omudi so enu tini nyina ne se sabre Mohammed Bazoum baby wo ne ho ye na empokura no enye possible say asojafo no betumi etu no chief of staff ema Niger
Chubu Dawudane ena yikotie yen abusafo yegusoa de mo gina Niger abonten so se de akwa yo yonko dane odawo ni ama eye Niger ne ekoso ya ba behia ye nyina eye se honom ena jene ko himfa ba ye nyina ye be ye nkwa ya ohia jene kakra ye be ye foro ya ye hia jene kakra ye be no adwolofo chese wo mo am ya anwa mu se jene no wotwumeko na nkomu a he wodi enye de etu o ma na ye da wo no mansa na jene no yakwa konye bi na nanu ya asogafo no kodwo oman ne boss no we jene bo baby akwa koduru sesei yesi jene bag baako ansa na asogafo no be yeku e wo Niger bonten so no ne nambe 800 Ghana cedis ya kese ye dia bu kura no e be 1000 Ghana cedis so sesei yesi jene bag baako bo ene nam 25 million free 800 ene 1000 no e de akwa kogina 2500 Ghana cedis enti de yakoso Niger bonten so no yentime entena sese o my Ghana ye mfiensa enhye de mirfam ne yentwitwi ye ni se penimbo ne bi eja wayin from abone wa VIP bus mo ne yen kai se nkare se mfa ye ho mfe ho ebekwa ko wiase na gese gine no yeta ento mayimo na opani bi a wa pene wo bambom ene ye kwa ko busa no se so hwese se ne ne masi ko ya ase ECOWAS mpanimfo anya form wo adwene wie se kwa bia so wo ma ade asojafo beko Niger yi no wo beko ni se nie ye se o keka ne ma de sie ne Niger asojafo no ye so wo do so pa o wo keka ko be 30,000 ene ye kire Algeria fo so e wa asojafo bebrebe eche wo ma bia wa Africa ha wo so wo do ma asojafo e ba beta eye Niger fo achi o hwe ne keka ko na Burkina Faso asojafo e kwa akota Niger fo achi o hwe ne keka ko no so a Mali fo so kwa akota wo no machi o ma ye ye ku ni nyina e kwa akota wo mu nuanom Niger fo no achi eti okon ya ye koi he yesi eko asamama ni nyina bro so no a obi ade na sojafo no so mo ya pem a wodi mu 10% oha mu nchichemu du na eba enti ze Ghana ya sojafo nyina ye be apem a yedi mu be 100 na eko abra wo no keka ko be 50,000 no ye de 100 na eko akoso so de akono na we ye kwaye anase ye bae eno na opani Charles Asamoah Miller wa pene wo bambom Sompa FM nsamtwefo ne kodi nkomokobisa ne se so keka ne mesi ye dia na ye so okono kra ye kono se ankrofo no mabuye wie deda ye nyanko ye de eso se ankrofo no okono madi nkunim ene o chese so hwe plan ya ECOWAS mpanimfo no ompeso mudi wura Niger abonten so na enko ese bia ye kwakobo pe no pere pi wensom pere pi wensom ebe kwakoye ase abanya tena ye ene atena ya kese a ewo Niger abonten so no eno na ECOWAS asojafo no ebe kwakogia kenten so no maje ede efri asojafo no nsem nemum enko ese ase we kugina na we di tim we di pam we di tim da bi enko ese no ne anuanom Sompa 90.7 FM ena na edin komo emra ne yanua owa hene champion tie adwamu a na ade ache bi adwumadi etwegu ewon kransa yo me kwakwa ne pochi no ebe gina instructions ya ECOWAS mpenfo ebe to omo mo step by step guide mo operating procedure bi a mo so ye adwuma for now no yeti end because bia any tactics ya ye be kom Guinea desire critical infrastructure. I know you are dams near what one in America. But this very one is here. And now say, so man, everything into democracy, they may target who leaders any of base. They may. We are not sure for now. You see, an intimate entry unless say, in some instances, the Democrat protect critical infrastructure. Instance, more target who leaders in the base. Instance, go on so more echo say to member follow protect more in addition to the protection of critical infrastructure. No, it's really dear to see an intimate who can say ECOWAS and I'm not sure every week no more and Casa Ako. Now, meaning to say, to me, the two police and a police unless the actual operation as that 90.7 FM or more adipati or more area. Observe for where your penny Charles Asamoah Miller and yetene kanu you be a wabini ye pa ewo bambomu. Senior political science lecturer Emma University of Ghana Oko Enkanya suku pon ewo ho enono na dokota ono ena ya freno Asa Asante oye senior lecturer na nasem wo de atudwa nyina ene se woba abibimam ha amampanifo no eduru baabia se bempradua sa dufrupa atumi eye wo mo ne nyina ene se
sɛ wɔtena akonnwa no so na sɛ ɔpɛ so ɔsɔde a sɛ yɛ na yi wɔ mu yew sɛ yɛ na ɛte sɛ yew ɛno ti yɛnyɛ nhyehyɛeɛ bi na yɛnhwɛ sɛ wokɔ wo mprɛmienu no so na sɛ ɔpɛ sɛ wokɔ mprɛmiɛnsa a ɛne ɛkɔkɔba no saa deɛ anaa yɛ constitution no anaasɛ mmara no yɛde to ɔba no ɛna duru baabi a ɛsɛ yɛsakram ɛkakra sɛ wohwɛ bibiman kabo mu eku a eduru baabi a hypocrisy ɛna yɛ wɔ mo wode w'ani atutum ɛwɔ Cote d'Ivoire deɛ sii hɔ yi na ani enya yie papa sɛ watena akonnwa no so na ayɛ ɔdɛ na apɛ so ɔkɔ ne mprɛmiɛnsa soɔ no eduru baabi a yɛ mmara no ɛna ɛbɛka na yɛnhwɛ asogyafoɔ yɛde ɛkɔ ne gye yi sɛ yɛnhwɛ yi a na ɛno so ɛkɔ akɔfa ɔtan aba ɛnyɛ deɛ hia ni deɛ hia na ɛsɛ na ɛfata ɛna ɛsɛ mpempii no yɛ a na ECOWASfoɔ no ɛwɔ so ɔmo yɛ sɛ wode w'ani akyerɛm ɛwɔ abibɛmam ha sɛ wohwɛ armed robbery ɛne kidnapping ɛne ɛnwoma a ɛtete sɛ nipabɔnefoɔ sam saa no ɛno ɛna ɛsɛ ECOWAS mpanifoɔ no ɛma wɔn ani ɛkɔ ho na eduru baabi a wɔn nya hypocrisy no deɛ wokɔ baabi a ɔmanfoɔ bi ayɔ no eduru baabi a deɛ nigyefoɔ kura yɛ kura no ɛkɔ bi so ɛnyɛ deɛ nanso no yɛnhwɛ na yɛmfa deɛ ɛde ɛsɛ ɛnsɛ na sɛ yɛmfa nhyɛ deɛ ɛsɛ yɛde hyɛ a yɛahwɛ yi a ebetumi ɛfira tɔ wei ɛna senior political science lecturer ɛma Legon sukuu pɔn no Dr. Asa Asante wɔde ɛtu dwa ɛma deɛ kɔ so ɛwɔ Niger ɛmpo kabomuko ɛwɔ West Africa ha mpanifoɔ nyina da ɔno so aka bi ɛde amane wɔ mo sɛ eduru baabi a ɔmo nya hypocrisy no na ɔmo hwɛ no ɔmo nya deɛ sɛ na ɛfata sɛ deɛ bɛma West Africa country ya no yɛn kankoro ebetumi akɔnkae na enwoma nyina nso atumi ayɛ kama Muziafo na ni afe no abɛka ho ayɛ ka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛwi aprem to bre kase ana nsɛm no baabi a wo bia na yeguso a yɛde ɛma mo star bia no sa wote yɛn ka wɔ bono ani afo mantam no mu a aha yɛ Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM sa wo bono ismantam no mu a sɛ yɛn kransa sɛ yɛ techima no sɛ yɛ kentampo aha Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM and as our Ghana for Nangina as so and our share near I say a Sompa television so Sompa television so and T wa Jenchen so ye media babeka and wabra okay way social media platforms out on so oko Facebook wa a higher Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube a Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana I was for yen to akase so na ye former enfri ni jen komono ene ne ECOWAS mpedimfo ba be yi ene meeting na ekoso se ne yedi kaka kire mo no ECOWAS amama ni nyina asogafo mpedimfo ho no mo aba be hia won kran efa pran esi gina ye kwayon be fa so e de atuo no ene bomb na kɔ na busuafo meeting no ye be kwa kosie bia no ye ne tite ho no mo ye de bebrem ye free ECOWAS nsɛm ne mo ye de mo akɔ abato komisa ne mpedimfo atena ye enra ma me je na do kwe mensa ene nsɛmtwefo botu mai kakra ɛwɔ enkrapompone mantem na nyina akɔ ye edin twotworo a abato komisa ne mpedimfo ye o madwene sa broso a ene September bosomi a ye be kwa akɔwura mu no ne da etoso eyedumyenu ɛkɔ no wonama ɛhyase no ma atwotworo Ghana ma de hye din titiro ene wane a wo ma adi mfie du ngoche 18 years ye wo mo ntworo mu din enkuta voters ID card ya ekobase ye kwa akoto aba wo betimi akwakoto tubie no wo mo ebetworo mu din na wo mo soso abibi nti abato na ye to ne kane no wo ma ntima ntwotworo mu din soso no na kese kwan aba wo betimi akono akwakoto din na eye wodi akonkogum se be ye na ye kwa akoto aba wo soso otimi akwakoto bie na no na ma jena do kwemensa kire se hey side nchocho we na bekoso no eye Ghana card ya ene de bekwa ko chocho di no abroso no a se oni bia agiso biba bedi aginamu de ma o ya no soso a wo ba bedi aginamu de ama wo no wono soso wadi aginamu ama na abroso ani padu ene obetimi ayede ama wo num wo wie ya ebroso pe echesemra edi no ye wo semra ene no edie na ma me jemensa asemi o kan ye ya te se ndisi amanyo company for the krata babonten echesom ne ya adwene enye yi yeni kan konkotie ma me jemensa sino sika ne nsem fa ye na ndisi amanyo company for so ensem mo ka ede fa ne nsem ne ho no ye de abramo ma me jemensa. We were keen to establish and uphold the integrity of the foundational document, which is the voters register. Hence, our proposal to use the Ghana card as the sole document for identification of the person's citizenship as well as age. My experience from the
exercise, ladies and gentlemen, showed that several minors and foreigners using the window of the guarantor system found their way onto our road. To read the register of minors and foreigners in 2020, the Electoral Commission established the District Registration Review Committees, which worked for several weeks to delete the names of minors and foreigners from the register. It took substantial time and effort to expunge the names of illegal persons from our road. During the registration, some 40,000 minors and foreigners were challenged, and we managed to expunge some 15,000 minors and foreigners from the register. This number is one too many, considering that in the time past, we elected a president with less than 40,000 votes between the first and second runners up. In our view, this should not be countenanced or tolerated by any voters, as it has the potential of undermining the credibility of our elections. Observe way ma me Jane Dukwe Mensa or Dagani about to come and no and yet in Carolina. Din churchra or don't for Yaduma September Bosmia Yakako room at the Brossoa, Neda Tosodum, you know, one Beshasia church run and now what say, Niamo mo a Jinamo Chenchina, Yefa Garna card, Nenconco church run, say, a bebois, Emma Niamua da ho, Sao Hobe church room, Mudim Betuaba, a president Magana for San Quadanto Tom Fewa, Omuni 18 and Timiko church room, Mudin, and Cotua by president Magana for no, Sagana card is no, a bebois Masani Manning in Anua Brasse, Amiena Ghana for kind. Wadi 18 years ya wadi 18 years na dwumu da ho no akwakọ to aba ne sense e be esi we ba bedi aginamu akwada no woni 18 years kura no a o honam kakra esi won kochuru ne din na no so ekwakọ fansem pi e dia ba na ne nsemi a o kan ye na opani a wo hwe kire se acting director of elections the ma NDC amanyuku no Era Daniel Amate Mensa ne so perfect nsam chefa bon komo a chesa abato komisa ne mperimfo ase tintin tirinti suban bi no a e ya bo mo so no NDC amanyuku no mo ya adwene sa kwan so enye yi Ghana ha ya yetie di padodo sei na Ghana card ya yeso ye no na mo ba begina so de atwatwa amanfo di no wono mo ewo bie na anu yi kra na mo se chepo a ye de tu mobile phone so ye nko register ne ade ade we edomo a mo de ye twa mu ne nyina ye Ghana card ya no mo ni bintia enti abato komesa ne mpenu mo fo mo fi se ase ya so de ne tintin tirinti sembi na e ya ba wono mo eso opani Daniel Amate Mensa 135,061 which they said the voter population is even more than the actual population. My brother, how can this be accurate? The voter population is 50,937 more than the actual population. How can somebody say that this figure is correct? Pick a place like Kole Kote, that is Usu, where we have Honorable Senator as the head. The voter population is 97,234. The actual population is 68,633. 28,000 less than the voter population. How can this be accurate? And Yisi said is basing his projection on this. We are calling on Yisi to go back to the drawing board and come up again. We believe that this exercise can be done at the electoral area. We have 6,272 electoral areas. We can do this registration in electoral area. And instead of spending 3 weeks, we can even do this thing under 1 week. Well, we believe that the Yisi will see reasons. You see, when the Yisi tried to change the CI, we told the Yisi that, listen, it will be in your own interest. The law says that registration should be accessible. In fact, the very law the EC is using for this registration, Regulation 22A, 22B, says that registration should be accessible to prospective applicant. What it means is that any applicant who want to register should not suffer to get to the registration center. I mean, we just returned from Kumewu by-election and Asino by-election. My brother, if you follow Kumewu by-election, the district office of Kumewu is in Kumewu itself. But there are areas it will take you more than 3 hours to drive to the district capital. We just returned from Asino. Asino, the district capital is Asimpeku. There are community, it will take you 2 hours to get to Asimpeku. The EC is talking about Ghana card and passport. Now they have agreed to the voucher system. A proposal that we made to them more than a year ago.
if the EC has accepted that proposal, we wouldn't have had this 3-year backlog. The EC said they want to kill passing of people to the registration center. My brother, I can tell you that prospective assembly members and city assembly members will be forced to look for vehicles and bus people to the community. But look at those who will not be fortunate to be bus. Say, who need passport? Now who need Ghana card? Now who here who family need to be our register? Say, uncle, Tinamuma will say, we are Ghanaian. You have to pay for the lorry fare of that person. No one. You need 2 people to go with you to the district capital. 2 hours. You have to take car. Don't forget that it doesn't mean say because we show projection. If you divide the projection, even by their own projection, if you divide it by the number of districts we have, and you divide the number by 21 days, averagely, EC is expecting to register more than 200 people in a day. I can tell you, sir, you have to take care of the people who are going to vote for you. So the EC should go back to the drawing board. More than 200 people in a day. I can tell you, sir, you have to take care of the people who are going to vote for you. So the EC should go back to the drawing board and come back and let Ghanaians have their peace. Okay. We believe that doing the registration of the electoral area is the best option for the EC. For way Penny Daniel Amati Mensa on a acting director of elections at the NDC Amanyukuno Ningina. Abato Commissar and Penny Fujina Yaw, Mossi say, Sadin Church, Jumedi, we are Becosono, and Ukraine Quasebia, a polling station, or Mokako Sinkonia, Aquaco Church among for the Nemum, Abato Commissar, no offices, a Hodonoa, a Triat, a woman cinnamon, and a Uduno, a honey a beco, near Quaco tree, the sense, or more Ebetina police station, as Sinkunyama, Mount for Abato Santine, Ababe Church room with the end, and this Amanu could say, or many Abato Commissar and Penny for Yajunes Aquanosoa, and Yino. Swafua wano ene hwe yakwa to sam so eye ma me shali ayikobotwe na sentemu eye Ghana fo nyina nim sam se popudi mantem kropom enkran wo bowura passport office ye na mami kotu nipa dompem na nya asam keto akura we eno bebusa na osim betwa mfonyini we eno bebusa na was me be fill forms eno na mame no wodwere ho abonte ase enam so ema mame no ene nsam trofo di nhyiamu ne nsam a wokeka ye no nyame ne nokura nim ni na mpanifo bi wo ho a wo so ache yie pa na de tokọ so ene se de be ya nwo nyina eto betwa no waye hyehyeye se de be ya Ghana fo nyina ho beto wo mo se de obi abenya passport na ne ho eso ahinha no na awomo a woyi wo mo di no wo mo ye enum ne nyina ene se wo mo atratra ho akyeye papa sabre wo mo obi adane abusua pani ebi so de odwuma wo mo edi wo ho no sebe praduasa ensa emfra wache ho yie pa enkwada wi suku so nya adwuma nye obi wo akura wo ahomgie pension na so no oda so ewo ho enam kakra wo benya adi enti woni goro boys no medem no aya kwan na woje passport no fira bonten ene na wotwe a na ne watwa osika na wotwe mienu sika nko ene bosome ba ko so sika nko saa ene oye no na ukoye replacement of passport kura dia ene ne wo wukura eno ena ye maame a wohwe yakwa ntusam so ese wompre ema woi enkoso eno ti nipa no mu a wo matratran ho ache no wo so mu kofi a woyi wo mu adie odofo enti sabre no asoye no ade ehye egu akwam se wukọ mantam mu a wo hwe na wo de number bi atodwa na wo na wo kwa yon passport no se wukọ ne agi watwitwa mun sika bia no a wo ba frɛ afasa homa no so na akodu na tra ye se de be ya wo na ye de wo masisi tworo no ano wo fa ko ye passport wo manka na mu bia no ye behu ekwan a wo fa so ayi wo madwuma na empo katatse ani twirim dia ekoso our passport office our man Ghana region bia no ne nyina ebetumi akoduru ne nase ewo nkran said ye be ma Ghana fo a wo pa kwantro atuo na wanya passport no bie no wo mo so eho ebetumi ahen ha wo mo for inform free passport office ye ni inform enko aposi for atena ye wo mo atena ye hwe kwaso jojojumedi ho nsensem me kire motor transport and traffic directorate ya itweni tia for ne say MTTTD na butia for entity abato some performance am chefa pono so che say wo mo e dia be for contemporary de kwaso ense bia ba
if we neko mo amuta cross a red light traffic light no e so red ya wo na pentem o pentem che aban o pentem che obia na hwim ni watwam ade a mi twam na so yellow me duru ha na be so red no wo mo se free neko wo mo e de camera bi atintim traffic light ya e wo Ghana nyina utwa mu ana etwa umfoni kekra na de akwa posifo e wo MTTD office wo no mo na ma wo so e de akwa eye DVL impedimfo na eyi abase bia kuku Africa jando a na eyi udin de abase ya kridim na omo e de mra no ediu na chese otuatwi no na openimpa wo na director general eda MTTD ano COP Francis Ebenezer Duku and no name some for bonkoma na sanhihie we ya wo mo atweden say traffic tech GH wo mo de camera nyina etintintintim traffic light ya e wo mem nyina se de ebesesen pragiafo no a mo de mu ni hihie so no motofo na fidie tetafofo no a mo de moto nti e na me pentem no watwamu no mo nyina om so mbekechemu this COP Francis Ebenezer Doku ninchiremo de mayeni. Oh well, I cannot put my finger on the board, but I can tell you that we want to look at a 3-month sensitization, and then we'll start a piloting and see how it goes. Yeah, you see, digitization has come to stay, whether we like it or not. And once there is digitization, the issue of interface, human interface, is taken off. And so the police will now be deployed for other equally important duties. So if there is no interface, there is no human interface. Of course, these alleged corrupt practices will be eliminated. Anti says he can MTTU for no gigening in as empedin for whom it was weighing in us so bebois and mine a road wet ye woo and a year friends insurance ye woo and one most team bet acquisition a case team bellet one more binia dia dino Sanyama weighing a baby woman a dear few honum namoswa musunumun raswa traffic light is already an amuchomo mosiachemo at the Makwa Kujinamran way a COP Francis Ebenezer Doku ya wono ene da MTTD ano e Ghana Police Service na yete ninken ya tuwa kasiana so ya dia mamua ya ni hrem e technical and vocational training center na dabia ya na metai ekase o mabia ni mputuo ejina ngoma suanso eno nti se wo ko secondary school na wakọ to aso school no wakọ kira de ana se obekọ kwa mekroma suapomu no ubekọ suapon hodo e wo mampa no na no enkyere se wo nko a na wo ko school debi na emom technical and vocational education no enso ebetumi amaka na nkoda anya bibi ewo mo nsa no na onya bibi ato mo adwirim na omo so anya nsa no dwuma na esayo no ntino panipa wono na data technical vocational education ano Dr. Freche Asamwa ade atudwa wa bra kwabna kase etradwam na wo chia wiase nyina na wo mama wo mu ache no na asem o ka ye nyina ne se wo de nyoma pa agu akwan so se de be ya wona wani ache se wo besua bibi na wo de agu onsa no na wo de bi agu o madwim na akoye nsa no dwuma ade ama wo mu no ebetumi aboa na nkodai so anyini abaye mpani papa na watumi anya adwuma aye na bra kwamna kase ene pani kwankyerefo a wono enada ensa no dwuma eso twetwe nkomo no sei na Dr. Freche Asamwa eda ne nsem adi geji na aban no needs to adu our mansa no adwuma no or the buy into the 5-year strategic plan no governance and management no share say na ensa no adwuma tete nkra ho na ehwe so na ho na eye Sompa FM na yehwe mu a ministries are dealing with TVET na over almost 19 and at the same time that's a bimu ya abanoma ebimu nso ye dadama ebimu ye wofa ebimu ye siwadom nti na ase ehwe na ye de bibia atutuye aniji semu wom ne se ene ensampa ni bi ne se emfie num etwa mu yi no aban ahwe ama onimra hye badwafo aye adwuma ama ya paase emra ahodo miensa emu ye dru the kind of Education Regulatory Bodies Act, Act 1023, and now I establish what we call Commission for TVET. Commission for TVET, no, first now here on NAPTEX, National Board for Professional and Technician Examination. Now here what CODVET, Council for TVET,
no be so bebo nsano adwuma ho bra but now aban akani enu abom e de ahodi ni bi aka ho amomu ayedu apagya no aba commission nti commission for TVET and CTVET no now at 1023 ama ya establish ama we have a regulator any promoter of TVET for both tertiary and pre-tertiary formal and informal nti ani December ko di kan no ani December ko tosu mienu ni say ya santimem ha ya no ene wo ko a ebu akwa ho no a ye wo Akintina Pia Minka University of Skill Training and Entrepreneur Development the university with the longest name but you try it here I can say Amstead no aban abomodin ama say ya pass at 1023 no ISI University no na akɔhwɛ mfidie a odi agu hɔ abammo a waboa me asiesie university no am no ka say afinko bi yes all the equipment ni bi akɔka ho pani kwankyerafo a wono enada technical and vocational education ano Dr. Fred Chei Asamwane ena ikuti yen for yen form free technical skills and vocational skills in sensem no ho na yen form enko Kumase Metropolitan Assembly so no wonoma atena ye fiti be ne nansane enam de krata ba bonte ye bo amanfo kokko adawafo na mugirigina basa no me fanipa me yi passengers ye gu ha no omo chese efri odomfo ya domo a edwada ekode wo yes ade no a otu atwi ene ne emra ne ubedi ewo Kumase abonte so de nyina se be ye na kwantufo adwumayefo agwadifo yaho betima yin hare yen ewo Kumase abonte su ne nam so ema Kumase Metropolitan Assembly mpenefo kire se omo etu sa na mo ewe bia msu so mo de atato se cars ya kase cargo cars kia ne hwanfo no a musu be yi ne amagu odum eni kejetia ne central market no wom so yeso o mayibre bi esi wo no mo de amamo se abro so a anwumre no nsia obetimi aba na wache okromu kura ya nopa no nkono de na oka mumuruntum no na wa uniema na wie no watu e de afiri adum ene kejetia ne central market wo no se be na adwumayefo ne adwadifo a eba no yebetima kwaba bibia nkonko kire so ewo adum ne central business district ho no mo na openi Randy Wilson ya Kumase Metropolitan Assembly atena ya wono ene ye peni kwanchefo where transport won sensem so ene so mpefem nsem edi nkomano paya ne nsem nyina ene se we no enkoye connected wo no na me kwafia ko bi guess na me ye guess SP a wo mo ya no ma bedwo mo no musa no ma ja ne tra ne ye ne basa na age nsem no we du omani abere omani babedi akire wo ye city guard ni na okoye hu sika jeje esem a ye be pamo do ama posifo ama ye hwe kura be kwa kodam openi Randy Wilson yeah, transport department okay and your final authority which is some issues be very fine say and the mayor auto invite on 2 o'clock na obi a issue work maybe no be but kakra make me aka and say okay and remember say offloading and you say we are offloading for a crew city and upon 9 they kwa kusi and message now we and asset and na emray cargo vehicles and shop owners him dada enforcement team na se car ke see offloading edum inside omochelo ana pam emra dada and mum there can say it's a final warning if we say warning about several times was say the but na enforcement move kakra na say ya near it all the father Dumua, Overcano, the Rita, and for Fruity Omonioma, during the day, Yana Esso, traffic, congestion, Eba Elkum. Now, you now see your first Kumase Transport Organization. Transport Organization in our president, and Koma, I want to end by the soap in terms of congestion about a kum. Now, I say, when you have a gas, for there are more than 70% taxes. And now, say, yes, cargo for almost to see your money and no, I am one now, me, sure, so will be Sammy. And I said, and run a walk at them, Amana, punishment room and latest punishment, and I say, yes, special exercise, will be
other committee no bia cargo fee between 600 and 1,500 next can no per se and I here before Sompa FM the member of party or baby in the market here 1,500 yeah money in and say I mean okay it's me for party or woman okay it's supposed to serve as deterrent the Emma opinion can't say it is I'm not here For Penny Randy Wilson and Yetin in Kanoko Kumase Metropolitan Assembly at Naya, or no and a department ya, have transport once and some more dano. Na Okan in some ye, a church in some Mudechre, say Juada Samra, we shall say ye Jumakra, and Nuntia Mehuaku here, say a ye in the day, Kumase Metropolitan Assembly Penimpa, here are some pine wafa, and near driver for. Egedi for her businessmen ewo kremu ehyehyia no madi de ho nkomo ne omonte ase ne akwakwa emena se pobia no wo mbe chinchima tenetene no ne ade wo ho no na eye Ghana Haulage Drivers Association na gese womo a womo twikase akese kia cargo car ni ade womo enkabom ko kese womo srempanimfo se ase womo ho ya pre wo mo dodo krata mo de mana no be ne nansani afi kwansiri chenchirenchina adwada ya adwuma adwada ya adwuma ekwo mo srese ada afore bebre wo hono mo kokwa so ebi okosirem woko wagadugu woko hehe wonyameduru kumase mete eti komo nto mo bo na komo mo hu dawuro manto amanfo trim mo bia enna ne ho so sense driver dia bia wanti a wokokwa so a afi no bewura kuro no mo dwada wo si hey macho e ba se be hadwene chairman odaku na no eye chairman nana ya osu my no problem I want to say, Brady in Mishapa, said they are, said be, Nakadia, yet the Beckham, ya na Eddie. Mikura, Dano maybe say a question do over. Nearby, I'm Makurumun and the ya some more. If he said, Yea, Yadabuko, my mind, Bokina, Niger, Mali, Nina Samra, we had an Kanye Mrafu from my number woman before Mayor Samrano, more packing places beer, car no set or bar as or packing, or packing Vienna time no swan. Wakurum no Queen in Norma. It's all Cacasiano Crampon, Ura Crum Sabri Curano, said one Casanope, Tanki Tua, and I said Nipa, send your mobile Kawan, Ukano, Necasienti, Ukusiwo, baby, a bit my Sizi, baby. It's a Samono Lankayina, you be Ashambrana, Abwayina, and Kanyabone. If you say, what the kind of Bako, Memphis said, Mimitikumasa, Ebi Obisu free, Bokina, Neba, be Noma Ukurum, Bokina, no, Wabudruano, Media. No baby, I met you, I met me the car Nakusimenim. No, no, Bano, or the kind of a packet, a copim sabri. I don't know, beside question said, dear Mokan and Kenya Bonnet, now so, Tano bar, if I know a packet, and San Ambrena, as I will be you. It's a body me bedding, and Tissa. Sabi, one Casacuran Saudru baby na say, I put your bows one Casa woman, even a toy carcass here for no. Normally, I dear Chia and Pecrumuco, because I can't use some from. If Ramano so take cry, anything can happen. It's a go slow woman, yeah, it is. I was for way a chairman Nana Yao Usu and yet in Kane, way a Ghana Haulage Drivers Association for one and a chairman Dano. Yanko Manosuni and Yakwam Redun couldn't come on. I was for Ningina ASA, a Juada, Moamu Pake, Moama ye station, Eau Cremua, Dancing Bia Bedru Subiano, Yatiti station, yes, a babe Pamo Munin Efro, Mosu baby and Bedrubia, Namu ye passengers Yeguno, yes, Mosu, a Betchimuna, Edemaka Kujinamrano, Sisio Masha see free Hormana, Comrade one and Tim, Yano ending come on. Maduzwa kwamba yankomo ofa mu hene na ofa ye na ja station master for no omo bo mu ho afiri wa na mame na wase said ya wodi kan e dia tudwe ya wa kan semu ya na anopa yi ye tik pa commercial contain ehwe eme ahodo a adriver fo a man kase firi omu pem ati station ahodo efi wo hwe plug ahodo a empenifo kan ho asem se mo ma Kumasi Central CDB no and also so yehwe se de siko efi cargo car hodo nso so a omodi nyeme fi port edepa ema dwadifo nso so ejigu ma so ye nso eno so yehwe ena efi driver fo nso so hawa omo so wom bra ye de asemi betu gye se ye hye wo mo chinchin se Nyankopon ya adoma fi duade kro be non krom ena sa abre no na omo nyina e free bebia ye de enyeme ebre dwadifo no
na obefiri wakɔ na yɛni bi mu di nkɔmɔ mu kyerɛ mu sɛ sɛ kɔba sɛ nka nɔnkron no ɛnhyɛ dɛ ha ɔmo adwene bebree mpo a wohwɛ obi hɔ nom a ɔde nneɛma no ba a ne kaa etumi bɛsɛe kwan so ebiem obi nso so hɔ nom a wonya bedu hɔ nom a ɛnam sɛ nneɛma bi hɔ nom a ne yɛ na dɔɔso na nyɛ nipa baakofoɔ deɛ ne nti no wɔbedu hɔ bɛɛ no nsia mpo no a na ɛso wɔtwɛn ma adwadifoɔ no asɔɔ no nneɛma no yɛ ɔmo deɛ no a ɛso ɔmo tumi ba na ɔmo nyinaa bɛhwɛ obiara nneɛma ahodoɔ ɛwɔ mu ɛne nti wohwɛ a saa nkurɔfoɔ yi kura ɔmo mmra store no na bɛyɛ nɔnson ansa na wɔbɛbɛdu hɔ saa nipa bɛyɛ mmiɛnsa yi ahwɛ wɔn nneɛma a wɔde baayɛ no nkrataa dodoɔ no a ɔde baayɛ no nyinaa aso ansa na yɛyi nneɛma de ama wɔn na ɛno mu no sɛ wohwɛ ɛbere no mu ɔno kyerɛ sɛ ɛkama sɛ tam a yɛde ahyɛ wɔn koraa no na ɛyɛ aboro so a no sɛ nti no sɛ mpanimfoɔ ɛhyɛ wɔn kyinkyini saa no a ɛkwan bi so no ɛbɛha wɔn adwene ɛfa ebi a na ne kaa asɛe ɛne nneɛma a ɔde baayɛ na nipa dodoɔ no ntumi mehunu ne nyima wɔn no ne nyinaa no wɔn ka ho asɛm kɔbra bia mu nso so no yawei bia mu nso so yɛhwɛ plagiafoɔ no ɛnɛ mɛtumi adi adanse airport yi sɛ wohwɛ central anaasɛ kumase baabi a yɛkyerɛ sɛ mo ɔmo mma no a ɛnɛ plagiafoɔ no ɔmo di ɔmo brɛ so ɛma ndi ayɛ adwuma ne mu aka adrabafoɔ a wɔn ada ɔmo pɛm egyinagyina kwan nkyɛn ɛfɛ nipa ahodoɔ wohwɛ wofiri soame anaasɛ kegyeti a ɛbɛ soame a wɔn a wɔgyinagyina kwan nkyɛn fɛfɛ nipa a polisifoɔ anaasɛ gaadifoɔ no ɛpampam wɔn na kɔmna yaw ɛnyɛ adeɛ a wɔn no etumi efiri mu koraa nkakrakra ebu mu nti yɛhwɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛduada wɔn mu nyinaa no sɛdeɛ keme ɛde ato dwa sɛ eduru hɔ nom a wɔn bɛsi nkete apam wɔn nyinaa efiri kwan mu so no yɛbɛhwɛ sɛ ɛno nso betumi ayɛ adwuma nti ɛnɛ deɛ maame mu aprageɛfoɔ no aba so sɛ woba edum deɛ a ɛnyɛ adeɛ a wohunu wɔn biara wɔ hɔ na mmom no wohwɛ kwan ho trɔtrɔfoɔ no deɛ a wɔn na ɛha adwene kakra nanso so no sɛdeɛ mpanimfoɔ de ato dwa sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛduada wɔn betumi apam wɔn nyinaa efiri wɔn nti ɛbɛhwɛ deɛ ne so ɛbɛsie nti ɛnɛ deɛ deɛ ɛkɔ so wɔ kumase cdb ɛno no mate kwam yɛda ase paa busuafoɔ yɛkɔtie bɛsɛ for a professional concern kwam redu ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛ yɛgyina wei so na yɛada yɛ ho atwa si kakra ba yɛba a nsɛm no pia ka kyerɛ wie yɛbɛsa ade apii mu so Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni ha kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth the audi bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana and you hamo and phone ne baby wo Cloud Ghana a chow tuma say with them any speed ne dear as soon as so as subimba Ghana had that simple Unya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hɔ dadaada or how bia sane atie bia ya so no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yɛntoa kaseɛ no so ɛmfama mo anyinam so number 2 ahocho ɛwɔ atwuma ponua mansinim asante mantem ha wansɛm a wɔka nyinaa ɛne sɛ aban ɛne wɔ mo ani ne yie ne nyinaa ɛne sɛ wakwan nyinaa asɛe na empo nsuo ɛtotɔ a wɔn sanso bridge no ɛdene sɛ wɔbɛtwa na wakɔdi wɔn dwuma ɛnam so ɛma adehyɛ bi assembly member honorable Samson Kobi ɛne Sani Suleiman unit committee chairman wɔn ne nkɔda no ayɛ yɔkyerɛ na wɔn asɛm nyinaa ne sɛ aban mmra wɔn sra bam anya saa paade a wɔbɛte atua wɔn asɛm nyinaa ne sɛ nsamso bridge no ama wɔn akɔbadie no ayɛ dene yie papa wani abre sɛ krodom ama sukuufoɔ nkɔda nyinaa kwan wɔbɛfa so wɔbɛkɔ sukuu no ɛno so akɔyɛ asɛm foforɔ Sani Suleiman ɛkyerɛ nsɛm yi sei ɛna ɔkan sɛ yɛ bridge a ɛwɔ ha yi ɛyɛ bridge dada akyapa yie na nokɔsɛm ahɔnde nnim bridge no bi ana saa mmerɛ na ɔmoyɛ bridge no na nsuo no ahɔnde no wɔ fam na nnɛ na mesɛ
nsuo to these days no ama nsuo a ɛfa bridge no so ɛdɔ hwande wɔ mu sɛ ne bridge na ankasa mu ama bridge na start a ehia ɛsoro no kwa start ebibu na no kwasɛm nsuo tɔpa na eyiri ɛfa bridge no so nyinaa ama mmɔfra a wɔn wɔ soro ha nyinaa no bi saa da na school sɛm kɔ no ana ayɛ dene na ɛna yɛhwɛ yɛsrɛ ankwankora ne aban sɛ ɔmada roma ɔmo yɛ yɛmmoa na yɛntumi yɛnkorakora bridge no na yɛntumi ɛnyɛ kama ɛma yɛ nyinaa wani ade sɛ de a mede srɛ aban ne akwan wabra Sani Suleiman unit committee chairman anu si yɛpɛ adehye ɛwɔ bia no so enso ɛkasa kakra yiri a yɛma no obi antimi ntwa nko school wo pene kro antimi ntwa ka bia dura na parke obi antimi ntwam yiri fa nkansa nkremo dan wo nyina nya agoro yɛntimi ntwa nte hiammoa ja nana oha nana kakari one ne mpanifo yɛ hiammoa free abamu mpanifo so sɛ bridge wo ba page mama yɛ na yɛ mofra na wɔ so sɛ kuro no fa do na agusoro anya agoro mofra wɔ soro a etokase na eto yɛ nkora na nko school yiri ya ha nkora nyina nko school ndima dawroma yɛ hia mpanifo yɛ sɛ no a wɔn boy kakra yɛ ba no yɛ nkola no wɔn ho kyerɛ wɔn yɛ panyinfo a ha mpo no eto da ti sɛ wo ba wɔn sɛ misisi hɔ na obi atimanya kwan ayɛ dɛ abɛyɛ sala nti yɛ pembo kakra kura nso to kura mpo yɛ mpanyinfo kura yɛ no mo a kura nso to kezi na yili a eno mo a omunti entwa nso ne mɛyɛ asɔre anu di kakra mekansi aba mpanyinfo de ɛsɛ gwense yɛ de hia mo sɛ jamma pija bridge ma na aha nso nu aha ɛno ama kɔbadie ɛho ayɛ dene yɛ papa sukuufoɔ kɔde ehuna manne akuafoɔ so ehuna manne kwan obɛkɔ akɔfɔ mfudie ɛde aba na adehye so anya bia di ɛno so akɔyɛ asɛm foforɔ adehye a ɛwɔ anyinam so number 2 ahodwo atwuma pondua masi masantema ɔmanu di sɛm ɛna yikotie abusafo yɛ nase yɛ de ma cloud internet Ghana wo pay internet papa na de yɛ adwuma wo baabi a wo bia ɛnte sɛ yanomfo de no a agise wo krum agise wo ha agise wo pepo so debe be wo de baabi a yɛ adwuma ɛma ne yɛ internet ne so gyina ne na so wo mo ɛwɔ tech ya top high efie no a Kumoma Rural Bank wo mu ne mu a ɛna cloud internet Ghana wo mo wo ɛyɛ opposite Love FM from 0244 601933 0244 601933 Sowes Herbal Clinic ɔsɛ yɛnka nkyɛm sɛ stroke no de ayɛ obi a obesa sorry bio obesa nante bio obesa kasa bio obesa so atu America bio omo de aduro be kaun ama ba bia de na kwakote bia na dwane e de afri de padua ne mo e ba ne se oba ne be ma mo pa wo cancer semo a ne ngina so no mo etu ase fibroid ene ye tro wo yi wa bra won fa se kanka wo e na be ma so ho bantem obeboa wo e ma sa kwantu no wa che wo kwam owo Shim School Junction and abare kese so no o watena ye e wo ho friend 0243 282629 0243282629 ya Bolivia Enterprise at the Future Life Smart Food abegya so yes your food is your medicine is your food aduane no banku ne di wabeti ne di ofofo ne di udi ewo ne di udi wi a no the Future Life aduane na guso na ne aduane no ebiebie wuntiri ne mo ama mo gye ne di afusa ne ye enti da bia na ho ye den da bia na ho soso ayefe da bia na okoba emfa ho ene mfidu do so pani bi wono ma ne otia no otie 70 ne otia no otie 80 ne otia no otie omasuma sampinu ano eya na e Future Life aduane ya ye ka ho asema de kire wo no absia for do ne che so fly alignment ya opposite ya Papa Bulaji multi home stores wo no a obenya bi ato frɛ opani boache e wo 0246 010150 0246 010150 na ene ni nkomo ma mi abe eso se wie watena se o tano so patrapa no sa junction ho no mo na yade biade hu de hu wa yare ama kyese yade a wo yade no wo na wuwo wakodokota kwa scan de ko himfa ba ye watwa yade kro ye hu ba bia yade na kwa kote hu oyam ne ma seya ena ese yebusuafo sempo yade ne yese hu mo ene yato yade ne dia ma wa for ne kire ma mi abe ho no mo no mfa duru nkan yade ne tese de bedwane de afri ne padua ne mo etwo wo beyi wa bra won fa sekanka wo stomach ulcer nom fibroid nom epilepsy etwere ne nyina ma mi abe se fa be dan no akoda ne yese sickle cell enti wo yensuo ba wo ye bosomba ne nyina ma mi abe se wie watena se for ne kire na tena ye no mfa duru nkan 024334
345392 0243 345392 3A Herbal Center at the 3A Co capsules abegya so hey koko no se fifiri wani ase koko nti da bia wo posa wani koko nti da bia wo de pen edo chiri wasum koko nti umni da bia na onya 3A Co capsules so a eye koko master no a e be hyiase na tutu koko na se koko nti aba obe masem e kwa na ekofom abuzia for 3A Co capsules so eye adwuma na ede ama koko adro we so no eye different enya amanfo koko adro na onom ya na wo yemo kan wo na wo rane no wo betuma nom de akwa adwuma wo betuma anom de akwa asore wo betuma anom de akwa nsiemu wo betuma anom kra de atu kwan kirei na gese anwumre wo ne water closet no akwa akudi ne kama pa odo ne kire calling akanom Danny Herbal Misty Herbal apedank no ma obenya bi ato from 0546 107107 0546 107107 Tabita Clinic yesi prostate mu ya de bema de ya de ano no any prostate into what the 40 45 50 one more kono start ne ma 9 enye ntinti awo ayasabia titiro and Tabita Clinic ne o prostate ne mfama o jonso te ya wo bema ne mu o jonso o tin kasa se jonso ne ntimi ma o timu ansa na jonso na timi aba o jonso ase moja edi akire nom ne ade a ase nsuo troka bi e baba nom ne ade abusua prostate no misrew enho ena asase etechmanofo ne kire Tabita Clinic ne nhwe emfa ema ena diabetes so hey type 1 diabetes type 2 type 3 diabetes no sini yesitie bia fa ho adwuma ebedan Tabita Clinic ne nhwe ma Oliver no yesi nsuo bia ba begina ho nsuo bia ba beginam ema chese kwa na enkoye kidney ne so asai be bia drone yesi age transplant ya abusua for Tabita Clinic say ni da so ensign for nature o matena ye kuma se omo sofla alignment afro sofla interchange no a usane te sene ye wo kopatas no alignment no opposite one no mo enkan so ye o Madina en takwa de sunya so no ye wo ho no mo fra yen 026019 6219 0260196219 and na 21st Clinic ye say ye sciatica expert to an sesa so ho etwetwo pa twetwon emedu babia na ase amount 9 no ese yakwa kwa etitiriti sam ene ade sisie isusu no da bia na emu kawa 21st Clinic ne yekamfo ede amawo eba ne se bia wakọ doctor ene ese kotwa lab koye lab bi anase kotwa scan bia ye wonfidi papa efiri wutiri so edikosi unase ye behwe lab bia ya opese oye bia no odro ne kire 21st Clinic ya ye beye ede amount scan so bia ya opese otwa se odompem se ye funum se ye utrim ne nyina ye twa de amount ena massage so no opese oye bia machine treatment bia so no 21st Clinic ye bi ye 15 branches or Ghana for na nyina Kumasi ye hwa overseas ye be Alpha Radio no ena oboase so no cancel cortes hono mo a eso ye hono mo Accra Domi Market ena Sunyan Enkransa ne Techiman so no ye hono mo ne ye ninkomo 0249 311 311 0249 311 311 abusiafo enyina bo isu na wiai kens hour so baso odon for ya adoma nwumre no 9 edikosi no nsia ye papa kredi kwame akompre ko Japan a wo pe president edi wo MPP amanyoko demo e no maba bejemra o motena se no 9 edikosi no nsia bia e wo Sompa FM Kumase Sompa FM Sunyan Sompa FM Nkransa ene Sompa TV so e ka ne ho asem se beye na amanfo benya na mogidi no modi tumi amano nti ene o nsia nwumre no 9 edikosi no nsia ye gira we su na nwumre nsama ebabo no ewiai nsama ebabo no ede be so mo ne de mosia ya sori amasompa komo atwaso medede ya abo amalebi abo gawi amene o say ya aboaje oforisu asedan koma production team ebo echi dom kuku Veronica Jando de chinchin fidie ne de ma ya Grace said ye ko TV ne so akosia somua ene mranche de mabawa wo Sompa FM ne Sompa TV newsroom na boy echi dom ya 74 penny ene asante ye boa Benedict. God of vengeance has won my battle for me.